Domfo Helper Foundation dwumakuo a enhye abanse na ne tire wo amanone abona na Agyenim Boateng II Asante mampon hene atumfo hene tunsom hene anafe ono anso botoku hene abaso se wono ene wo hene ane dwumadi aso ani ewo mfimpinu ne aduonu enum yimo wode abaso bode na kwakire ne wura amana bona baso oni edi hene ama yesu yi da bia ye wura tu yafo nana ma de dan kuro ano se ya ma ye ko yinkuro anya pe manfo yi pa se futu a ye wura tu ye me ba ma fa me de ye duma ti bi wo me kuro no me di duma bebre de ma me wura be ba ye na dawro ma o she me den ba mi ti bi si ahimfie ama ye wura one ne ma me na ja ko ba ti fie o to sumienu omo akasa ne nana no nyina ba bebie ano se de bia si nyina pe ye wo NGO bi ya ne ti e wa manone e from Domfo Helper Foundation omo di omo ya ne se omo ni e kire Ghana fa na nyina ehwe enwumadwuma ku ahodo nananom asofo aba dwuma efo nyina hwe na de na dwuma so ani no afedu a ne abona ba so omo ye no regional basis dia Asante region dia edu ho omo hwehwe mu a Kumase ahemfo nyina sebe ye bru ama ahemfo de omo na dwumade nyina kuta wo mo ntina nanom ama ahemfo nka ho na nanom ama ahemfo omo trankonya eye omo sub chiefs no onom na omo hwe na ye de dwumade so ani ye bona ba so omo kaka mu ade ho Asante region no mampon ha ene ebe siye ebe siye so a da se be ono ankasa na tonfo hene ya me butoku hene me tunsom hene me na sa NGO foi omo yi me as the most outstanding sub chief in Asante region to omo de krata ebreme e de yewura so kope bre no e de na hema kope bre no ti sa abaso bodi e ba so na anu fiada no ti me mpani fo ko gina yewura nam e kokoje sa abaso bodi edi enda kwesi da du ne yewura tena dwamu a na o se me manfo ba na this award no e be kire yewura e ne tumi so na sa award yi sa nkunimdi aba mampon mansirimu ha na mada yewura ase na mada nananom nyina aso ase yewura nsa papa oguo no eno ti na mana ba sei sa Asante region nyina amahemfo nkodwa ne doso na ye yi obi sub chief bi abona ba so na be firi mampon ti me de nomonyam no e ma yewura so ti ana wanti ene na no manfo ahia o da ni akire na no de ti le funa memo a anka woni anu na ne no ko afashe na ti se oje abasubode na ma kwa se abasubode de o de baba mo e ma mo diri ti won ko ne bra ene e mu chire mu na ona na wo manfo ani mo a o de chire mfa ko tunsuomu ehene atumfo hene na afei botoku ehene nana Agyenim Boateng II ede abasobode no kwakire ni wura dasebre osai bonsu ema woje abasobode no certificate eka ho plaque eka ho na afei nso citation eka ho woje ne baako di ne kocha mansa semo ehwe ni dini echia nana Agyenim Boateng II botoku hene chia ne nsem ema no emo ekasa tu nefo kasa kire no esan bo na baso se ne dwuma wodi ama enne aso wiase nyina ene no ontonko so kasa chupra se mi hunu ye no so adwena ba metiri mo ane se ba ka se makomati be mfi aduonu me na me gina ho okasa ya assistant register 72 no obo hu mi say se me na me gina ho no pa da dwuma se ne sa opportunity wo ya lokora wo mamenti kura so yare obeko ehia so oda apakam ti animu a obeko me kwase fa ha wa fa ha okasa bonoa sub chief kuru kakra hweso
bibia no born home modern. They say society way, they recognize the most brilliant sub chief of Asante region. It's Miami whom said Miami whom said I am here. Nananum, Umian, Moyans and Mamma. Asibrewie ye anso hwa wotoa so ede abasobodie yi ekwokyere ne mame Oraire Janet Jima kese da sebre da biche yire ema ono nso je echia ne nsem bo na baso Nana Efretiti Media Productions mawayiko eya like na share na subscribe na comment Amamrani amani agana amamrani amani asante mamamrani efrititio anunti na odo sewa memenu abase want na wa ema amamrani na amamrani efrititio me kai muse so refi ukromo yina benya wira bedwase amamrani amani efrititi amparo Adwa gospel hima Mamra, Yanto Junior, Minianum, Debbie Abehaye Pa. Mamra, Yanto Junior, Sayato Junior, Debbie Abehaye. Mamra, Odosawa, Mamma, Abase, Yanto Junior, free Samamre, free Titio. Mamra, Yanto Junior, Sayato Junior, Debbie Abehaye. Mamra, Yanto Junior, Namamre, in every Titiwati. Odumankuma body nyina wade amane ka ho ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ya mobo enu nti wodo se wa meme nuaba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twede ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana ye nu nti na Asante ne otumfo se tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye ntontwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamre nti ena makwaya genda ambassador ekesa amamre wowo ya ye ntontwene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamre ye ntontwene o amamra ye ntontwene saya totwene amamre ye frititio so mu ye amamre ne frititi amparo ye amamre enwi apa so mu ye je mu adabia be ye moba ye amamre ye tontwene ano ne ade kwa ba bia ye de nkuni ma ye odo se wa ba tampa amamenu aba mami ye mawambo ye kwaso anye wadwuma wate onya akopɔ twedi ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa ba na ba ye onipa ni amamra ye tontwene